amamrani amania enya infoma kunum asamabo yetu omade so na asami akwakwa ye bebre ede bibisa se na amamrani amania mu no ebeba ne sen Erona TECHIMAN twafohene wono nso akasa dia fasa asem no ebi na nana aye afuna nkatia nana kiremu a saa infoma kunu omoto omade sui wo mo no omuni asabe ebibiboni bi atia wo mo omote kama nemom nana no matena ye dia mamrani amane kwanso ye dia dedie ma na ye bibi na nsem fata wo se ye hwe na ye de mra no aye adwuma asem ye kwa homa ne so na ye ne nana atwetwe nkomo na ya hwede amanebo ne die asie nyina no akwa kodrum wanyina wiate menka me mohaba sompa kase eboso nana wiate menka nana yo nana me da sepa se yebo oprum waje yeso nana wie dia to nsa fra ye kase eboso a wadawroma ene yewuram nana no matena ye ne ahwe amamene ne amane kwanso se de nana no wudi mudwuma amane esa ka kirema TECHIMAN nana matena konwa ene infoma konum bi moya amamene ne amane a motu a omade yeso na se moatwe omo asinchen nana amane boy wudu anu atum bia wutufo aya nokra na ya nokra ba ne sen ene ba ne saa yo medasi mena mo ka sai wi me mo chifu na ha sene obusha mena ni che wa mu ani se na 2023 no jongo hina no onye ne ba di ko tan chukupon to ne saso ena omu eno sa jongo hina ye house for ene bi cha kunyam enti enam suma omuyi che omuyi zongu hene enti omuyi nipa omuyi ba ko ache nimi aba ko se omsube dia kunyam che ko ya pretere ena enam suma ede pie ohina mi opatushi enti nana ma no mu ho sambe no eni ma hene na tina sikna no ena omusi si omuntense komuni epenye no mupa kunyano emano na amusore koi na do mukoi na kino ananke ba kuna okan hona won so ofre kunyano wanten ho ase na odi ase no koko nti osunya high court omuko up and down court nyamfa ne sana de shi emman ena ewo court na actually TECHIMAN high court ba no me yi ase no aba TECHIMAN high court thank omo yi ba TECHIMAN high court no da so ko ena court ama order FM che chani pemi no omo pre akonya no emo bi anyen ho so yo hene e ko pil se on bi ya ken na ena omo gusua omu na omu ba ko ne witness wayi omu nipa du ena odi omu di ama ne lawyer say omu ye na dance before nti adanti fo no omu no wasema omu di court eno le nam so a ema yetu omu no e kire say omu se omu jongo trabai traba fone wona hemfo omu na asemu ayi ipa omu pe na omu yi nipa omu pe no TECHIMAN hene eti won tia ke nemu opeso ni na omu na ono ayi nipa ono TECHIMAN hene pe na odi nsia ko biana so nenso omu tia se men tia se kina esanse TECHIMAN ni sa tumi eti ya takatra no na aye mama kakra ena etu yen safa ejombo banfo no ene sankofo na omo echure sata ni nyina na yefo yenam se mu be miensa ye ama makon yare onto bakon fine ena bakon so omo so man chene nkan de reason why awa ye bu so omo se omo le chure sata obisi o tiny nenso uri ma se me wokratan
obi nso say ombaye no anya sa asem no mka kire no enti no shine na nso hwetata na sia ya kiro ne ho say obi a wati ana wasan bia no ya kankata no mu asem a kire mu e wakasa a wati sabi so kiti ana wuti daga ba ya kire mu o daga ba mu ama wati asia nsa na wusan enti wo gya ni mo na wakasa ese woni asema content wo tata no bia no so wusan e kay gontompo nti eno ya de TECHIMAN ena what you want to say TECHIMAN ni to me say isi zongo hina ordinary betu na aye bia no kroni ya chire no mo na chire ya na ina na mo ye no mka om ti dari na omo ya di share wo mu krum om ti dari na wa betu na na onyamio after ni tumi kakra wa fa da wo go fo anu na wo sai ada challenge yo hear me oba tina no awofum dade ana ke say e ye ni wo mutna ibu manya eji jadi ko nuna o mu sai kraka no de e fi no ko mo nye ahimfo ella o mu sai no anobiu na yo de o hono no entina na ahimfo numu eye ahimfo Kat anim kwami na de meka ni say ba konfe on the dazam na mafo ano ena dajaba oni na bedi ekiri on the dajaba fo ti say omuni ni omuni e bedi ekiri yo ta we dasha omuna meka yo jo some said no na o kata so in kwami do ame o oni on benya copy ana umko ntara mubenya copy jo ya da sini nchiremu a de ma na no na wutufo sai mo no mo entene bone enti de asie mo bi amfa ya de bia enhye ni mu wa hina mamna ni amane kwansoso obi etia futuo no to asoma yen ani oma yeni o mo tinwe so ye tine bone a peka yen ka se o mo hwe o mo ko so mai tabi se di obi an free baby ya ye ka se o club ni ha ebi kura oti hana asonwie ni mo opo abuka akotena wasun bejo o na yukuru nti ikatso mo je once o ma ba ha o ma ye juma o ma juma koso o ma ba wo ha o mo ti ha aye ni o mo ti a ye ni o mo share ye tuni no do ani nti afie na se wo no me no ntna na mi mfa tumi ka ma na wo san be mini wo ni de play ni tumi ana wo be challenge na tufima mano ani manimo awo fombia yesa me no ebu mai na enyi yenti wo ka wo da no se no tranche mani kwa fuko emra jo akra wie ya da sepa ohene nyamenhira ene nchiremu a wo de amaye bibia ni a ya be sanso atonsafro ya da se yo me da se mo jo atiefo nipa ye ne no ebo nkomoi eye TECHIMAN twafo hene nana afeda nketia autosu mienu na chese informakoma kunum ye nei yetu omo ade sui na ohene wato ne bo a wabo ye nchiremu kama pa ewo wi akase yi asui eniti ye nyina ye ntem asomdwe ne ma obuo ene sebio nimdie ne die ya yemfama obi a na enyina ye ntransomdwe kwanso mame ntwaso emfa emam metwaso a na yewuramu apomdin mu na adesade akọ adiama ganafo nyina se ye nenam yade no de aba adoso pa nti enei se wote hɔ na wahwɛ ho yie papa ebi se sitwe yade ekum sanso na hepatitis B yade a eto brebuom na emma wonso anhwɛ ho yie a ebetimi de wakoti nananom wonsia do no sesia no so ekoso pa ewo mayimu enti wonam ho a no ama wonan ayentie ntia wa yaresabia sade be ya wonso ye behwe wo na ye hu se hepatitis B yade no yade eto brebuom no se ebi etete wa ye hu na afei yatumi aboa won tempa na sade swedie yi efri Madam Gladys Murphy wono na chese eba na pomdi hu nsemu a wa bene
wodi ne dwuma ewo TECHIMAN abrafi aya sabia kese ewo ni mu na wo kire se wo besere se hepatitis B no esia ewo ho pa nti no brano no yema ye na enye ntia ewo ayaresabia na yentumi enhwe se wo bia wo hu de wo beye wuni bi nso a no so no abon ho ban wo bia enu onye na mpane so kura ewo honom nti yebetimi abobi na atumi abon ho ban pa anya saade a ene na obeti nananom wonse do anesam na woni nzantwofo na ebon komoya na wosere se wobibia enhwe ne ho yie pavi se bosomi a se etwa mu kitansabu so etwa mu na ne nyina no mo kasa akyerɛtimamfo ganafo efa sa yade ho se obia betimi ahwe ne ho yie wadidiem wunum wonam obetimi ahwe ho so yie pa na wanya sa yade ni bi na ne tintini tietiem de abeboa wontam no ene se obema na ye ntientia wa yaresabia na fenso no wakɔ amaya hwede amawom na de sɛde ene ne nsɛm a wade tu dwa no yenya bi dia me pesa me ka kyerɛ afiefoɔ nyinaa nsɛm hebi yare no onse ɛwɔ hɔ ade obɛkyia sabia nso obi nya bi enti mesrɛ sɛ yare a ɛbɔwa sɛbio na edidi onim de akɔ owo mu de enka ose yem kra hyehyɛ because obi asuro owo anya saso do enye ntem so de ha adwen kranse no so me sansensem timsi ne esisan na obehu na kyesɛ de wadru baabi enti nka mesrɛ sɛ yenenam a yenum nuro basabasa da bia yankasa self medication yeto nuro num honam ye enti ensem bebre no yemba ye brebo no ho ban ansa na ɔha kɛse abetie sɛ nye nuro mpo na de obekomu daakye a hwɛka ne ɔha pa ne honam ya ene yem hyehye emotional stress e de obekomu abra wo kwan kitua bi a wo sɛ wotimi fa so da bi saa ɔha ne nyina fruits weyi ane adesade ne afutua Madam Gladys Morphin so wade ama timamfo nyina na wewe na wato aso se wokwa yaresabia na ye show na brabuom hawi hepatitis B se wo bia eno no ye be ma wo hunro ama wo so ho atɔ na wo hwɛ nso na woni bia eno so baboa pa ma wo hwɛ ho so yie ene nti ehia pa se brano wo se timamni wo bibia wodidie nom de wo be ma wonan atumi ayentia ewa yaresabia na ohun so atumi atɔ na wonkwa na so awade ewa sase so nti de mpese medi kan ne say vaccination no heavy vaccination no wa wo bibia me pa cha okwo ne bo onye den na wo de wo to wadwuru nyina ne sabio me nkasa kwaye yesim ha para nyina kra na de mpo na wo beye wo ye free wo ahotoso se wo hu nti mesre ne bo onye den na afenzu ye ntan kwa cheke at least wo de want me kra once in a year eye na ho tibia wo wom na unzade bia wo hu e ma wo ye mhyehyɛ ma otutu ho na mountain mu nti eno so ya ade ebeboa na afei nso mesresa obi ho so abo modern awo baako nso mienu ni booster na eka ho no wagyae eba ne saade na sebi wa bragu kwasi kono ogina kwantia enti yema ye na nyentia wa yasabia ne no na bema yehu se wo hepatitis B anase woni B Madam Gladys Morphy na tiefo moten nkanom Sompa no mensa kase meto aso mekomani mu de ane na ye monwura mu ewo nwumasua ne adesua ho nsemu na omega na ye da sori ya soafo a wono na hwe ye nwumasua ho nsem so ewo mayimu nhyehyɛ ya tesode atodwa kyerɛ mu a ene omugusu a toato anoma so sɛ saade wei ebeba so omanmu China fo kasa yi na afi French kasa ene Arabic no omo de beka ye curriculum no ho na afi nso no ye nuanom keto basic ade kɔ no ya kyerɛ wo mu a na sami ena adane nchiwa no hye obi a eka bie aye bi sɛ ye ho sɛ Ghana kasa hodo a ye sua kan ye de ho no de ye hyase ye dada no kora no enya bia ye tumi adurudie ye tumi anya ho aka de ama kyerɛkyerɛfo akyerɛ ama asipia na numu ena eba no masua ne adesua mu am wo hene kwa atia fari wa Abena Ataa ye lecturer wo sua ne technical university wo Bonomantan emom na ohene so de nano atumi o chem so kasa hodo de
deɛ ɛnyɛ bɔne wote kasa hodo ɛboa pa ɛma dwene mu bie ɛboa ma wo tu kwan so wodu akyire ɛboa bie kwanya bebre ɛde maun nanso samre yɛ ɔsoafo wonumanyafo ri na du so akan ɛnya bia so mo de asia be yoyo ne de be ka ho a akande ɛtesɛn ɛho nsɛm kan yɛ ɛtesɛn deɛ ne be yɛ ne ahyɛm kinama na aboa deɛ hɔ dada no kora no akwakɔ yɛ den tempa na akwakoduro ɛwɔ yɛ adesua ne ehumasuya mu na Ghana fo bi so bisa sɛ wempo no ɛbɛbo ana esi Ghana ehumasuya ne adesua no asɛ deɛ akwakoduro nsabi o yɛ mpanifo yi wo munim deɛ ɔmo yɛ na sabe yɛsɛ anwuma de sɛ ni wura no nte wie Sompa 90.7 kaseɛ so mekɔ homa no so na mene wɔ hene kwatia fari atumi abɔ nkɔmɔ na waboa yɛn sɛ deɛ kɔ so sɛ ɛba sɛ ɛbɛyɛ adwuma ɛbɛboa wɔ manyi yɛhumasua ho nsɛmbra akye no ɛwɔ daakye bi nso ana wɔnyina wie tumi nka me Muhammad Sompa kaseɛ bɔ so na wie yi no mam te sɛn nyame atom ya bɔkɔ ye da obade no ase ewe de fra wo a won masuo ne adesua mu no ebesa wo boye na de yekosuku kakra meni matiefuo efa nsem bia soafo no na hwe ye wo masua ho nsem so man mu de betu dwase chana kasa ne French ne Arabic ye behwe ne ye curriculum ye de be ka ho na ya kyere ye sua e wo man mu na wo cheso anya bone kasa de oti bebra ebiebia kwanya na mom ye wie ye bisa se saa de no sempo eba be ye adwuma o man yisu se beboa ye ye wo masua ene yesuku ho nsem no e wo daakye bia na yo minia medase machia wati for na machia miura TECHIMAN mahene o se abie yo akonfi ameyaw na machia nini apani anamnia kuma gideon ya ye Bumenchentin Association president say me ba question no so no say the money can wo other regulations so no say kasa be say wotini bebra eye eboa enti say minister aye say yinsia kasa boa enye ne bone so anase ka enya be aye ha twinsa efise akwala bia oti kasa obu bia no issue intelligence exercise akwala na dwen eye adwuma if it's at any point in time bia no sa dwen no enye fast ya wuntini switch from one language to another enti ugususu awusia no so eye brain exercise na say adwen no so exercise na say ten ye active na say eye sharp wa enyensunsan so wo other subjects say math ne science and biology and chemistry and physics no man kola bisia enti akola bia na oye bilingual na se multilingual bia no express na den no sharp dey active enti ene de ne hu se ebeboa because adwen ne active na se otimi nyensusan so wo the other subjects no so eboa ma o atia no konkan if so otimi osia de akwa akiri otimi osia de akwa akiri enti no at the end of the day no Ghana and a benefit in a addition so na NKORANZA mpuntu abom na say ba say school for so kre ekusia other students ewo international stage bia na enam say omote other languages bia ntino betini no mo communicate na omo share ideas ompese omutimi koto omo addition so wa manone a eno so ebetini aboa ama because international and as a foreign universities na go na obi ote ebia two international languages minimum into say one tibi kra na se ba ko pe na ote ya na limit in the way na dey anka yes edema ya dishia no for now onyine Ghana fo binim so esusu se de hyase etetente de no kura no aboani na si ade yari beka ho esusu se mpanifo yi omo beyama yenya ho aka de yebihim kina ama aboanya keka bia na sabisabi o omo keka bia se Ghana ho masua no ba bia mo pe no mo de fa eno no wo beya no sen wote se obi ebisa asem no wa hona asem no ewo no yisina kasa hodo ne de nka enye problem so won faso bie bebre chain disadvantages no na mumba dia asem no won say Ghana nkasa no ye share French asiache ye ni French for ebosi omwatwa ehusia ndi o say yisia French for kasa na nso no ye local schools no do send the French teachers
Ohene ahomano ate yane ohene kwate afari na ebon komai na ni nyina fa oswafo no na ohwe ye nwumasua ho nsam so no susie nei wode atudwe na wo boa me awie yensan kwa manse hwe se ohene abaso bie mu a ohene no timenka ahomano na bibio ho jo okay antisele no anugu so no yes yemu a ya language edu akiri no at least nanka wo se ebia yitimete kasa be se ba ko na bienu eka bia brofo kasa na yisia no ho na nso ndam se yamfa ne mamu akwan mu asa that time na e was ye curriculum se ye French enka ho na nso no schools na wo rural areas no enne teacher for ye tunu mo so mbe chire French ntino kamia ese omo nkura kesi mu nkwa na ebi omunya sa opportunity no ntino be pensa abre we no French language na o se yusua de ka ho all because ye no mo bose ye no mo didwedi sa wo so wa bidie no ne mo nse da nge de ye mfa ne ma popo mu akwan mu se be ya ebetimi egina eno achisu ne wo local languages be bra eno nso ya wo se yusua na nka ye strengthen no ma no ho ye den efise nipa bi agia obi wo ni local language nipa bi esodaya osodaya wo ni local language enti ne se local languages ne ya strengthen no mo mbi na se you into fa say ye kofa foreign the word teach say China and Arabic in there you know ma ba be kan wa that is I say yes sisa aboa so bebre de basa na de ayen se de nya somfa so na ye hwehwe no da bia me kan bia ba kwa abonfo ya na edi nya party ye kasa ye ntwe efise ye kasa edisi ye eba sports no ma ball ko no me de ya abonfo di mu akotene pa nanso me se eba nyomto ne anyonsem kamia de yinuma abonfo ye nya de efise kasa man kasa ne ye ntwe enti se nipa no talent wo nyomto ma na anyonsem ma ofa pen se oba betwe na ye kasa osu ne school le beba ya ebia eye asante kasa na enam se nye kasa ye de wo ye de titi ni ntino ontime biri mu ye creativity ebi ho enti bono kasa na ye carry talent be pre e wo bono mani ma emwa mamba bono ma enti identify obo talent omo anko onde be fa nyinsem so ne nyonto no ne ade yinum akọ mu anim no ye kensenchefo mo djuma mu ya mo de twi kasa na ye nanso ne bia na nka kasa pa wano tofi ko bitimi aka agube eyi yinum wonu no eye bono kasa enso at the end of the day no enam so wole hia no wo school na wo ne say enye kasa obetimi de adjumanti no you be compelled to speak as Ashanti and the Obama say I won't control over it nti wo say the do ta microphone na chia said there was say agere wuti mo person we express no yes na wuti express no nkwala ikotwe bi ya ubi se ono ye de bono kasa na tete no nkwala bri ma mananyini then school mu kakra okusia Ashanti no ye se onfa ntire Ashanti ubi se de obetwere na nye be ya bono be frefrem bi chesem esesem ye nipa na o mark no onye bunu nti ana mark scheme a ye de amano no bono nka hu nti no na de ne se e di Ashanti kasa no peso kana o ndu kenti a o kan sa na chese wo ati no onim said that is the nature of akolano ni language ya okan enti abasa ya na ehaji enti nka for now no yes strengthen local language na ye wono na ye strengthen no bi ne say the name agu akwan mu ti say even na santikasa na nkasa kura yishia no teacher for do sen e wo ho motivation sen the woman teacher for no be school for the ko shia with school no ma ba be kire ye wo other languages say that when the nomne fante nomne we ndia ye se de nya ho akyekirefo ho textbook num endi ho enti say the same ma we nyina ba ne hu say ya strengthen local languages no abie na le say akofa foreign language e dia be ka ho a ni say eye if say na medical kan dem pimpa ye kura ne ye bo ye nya ho results because mpa ye na wo bo ne nya wo kasam e na wo bo no o ku kakra nti ne bia o te brofu kakra na o god sa nti bia o ni be o so kan no o ntumi nka enkyere nya me mfiri na komam no da batra na limit ye wo kwan bibre so nipa bia o so dae a o so no wo kum kasam o so dae a o pese o create ya dia
wo shasie enye ni so di no wo wukum kasem enti no said ye amanfo bebre kese kasa no ebi Arabic ne Chinese ni we no hunya no me de me no mo nyaade hunya pa na mmom no yefi baako ansa na yakomienu eno na as oman no yintimi set your priorities right here ye kika nema boma adwen Ijo nana ya da se papa ni suku ya ode ya ko ye mrenti yemfansi ya na mrepem no ya besan so afro na ye domo suko pa ye mrenti nka ye be kan bro kakra nti de yemfansi ya kire ye da se pa enti ho asemwa no wo hene kwa atia fari wono na me ne no atwetwe nkomo efa susu de nei so afo hwe ya nwumasua ne adesua ho nsem so no manyafari na dusu wozu se ne China Arabic asai yensanfa meka ye de ho omanmu na yensua no na wie wo bo ayenya ye hu de ekoso ankasa mamnyina Sompa Sedama 21st clinic the sciatica expert wie wo kwamimu den 21st wo to asintina atwe won bo mande na ko nom ye betu ase akra 15 branches wo manmu ye gusu aye koye nim kransa ye woni market kwan so ye ben kransa children's park no nti wo ba ye betu ya de na sia ma frɛ ye ne 0540311311 kasi bonesi memra no aye be enti me sorry ama de obi anso no ato so Sompa fide kesi ni nyina so ama